turn their hearts anase ose dane won akoma yewo adusua etoso enkronsa na wotwe mu kote mu nyinara ye ne usua Deuteronomy ehoma no ene na wotwe mu ye di adusua sonko pa na ye de bro ose dane won akoma ye di mu nkyekye mu no ebebro osisia. Hila kasa nwa obeka say me yetan sa expression no na eba ye nkwagie mu me ye pawo mu a profo beka say that God is limited na waya kwan so mienu kwanta mienu se ofa we so a aha na be kwa wie onim na wie ofa we so a onim ya wie tila me mo fo na so wasesa mo hwehwe me mo be de mo be hu me mema munyina akwaba na afi ye de nchia sonko nso ede ema munyinara yenim yie se onyankopon enemu adiniye sanse yenso oni yen adiniye para yedam ase enso se da biara mode mofidie edito London Ghana memenda akwanhefo Sabbath school na afi chosemu empensempensemu kote munyinara yenu esua Deuteronomy ehoma no no kwasema ewo Deuteronomy ehumanu anase sei prempren no kwasema ewo Deuteronomy ehumanu yenim se sa ehuma yi eye ehuma Mose afutuo de ma Israel for die awieye abra no mokọ madru Canaan share na anono yesua emunsem ebebre na otwi mu no ye de twaso ahwe abusua etoso enkrono or say turn their heart anase dane one akuma ansana yedi emu encheche mu no ebe brem no mayenkotie enwom free London Ghana memenda kwanhfo church kwafo na wo mu wia yedi mpense mu no atoam so. Just in your army,
Yɛda church kwa ase enwuma omudi abedi yɛdisuan n'animu ɛno mewɔ abiguafoɔ soronko ɛwɔ ha sɛ a ɔmo bɛboa na afei yɛde adisua mu mpɛnsɛmpɛnsɛ mu ɛde abrɛ mu medeɛ mo somfo Bismarck Mensa ɛnɛ yɛho adom mewɔ Elder Japheth so bɛsi amankwa ɛka me ho wɔ fidua mu ha se ɛde bɛboa ma yɛde adisua yi ɛde abrɛ mu da biara da yɛne Elder ɛne yɛ sa adisua Elder yɛmo akɔ aba great yɛda se ɛnɛ nso waba mebɔtra Elder na mekɔ Elder Hansen Asamoah so na ɛte mfimfini no mu a motahwɛ sa dwumadie yi da biara Elder Hansen Asamoah ɛka me ho wɔ ha se ne yɛde dwumadie yi ɛde ɛbrɛ mu Elder yɛmo akɔ aba great da se ɛnɛ nso waba na mebɔtra na mekɔ Elder Kingsford dua boama ɔno nso ɛnɛte ɛtoɔ ɛne ho ano da biara da yene Elder nso ene edi sa dwuma yi Elder ye mo akwa ba medamu nyina ase se ene mode odo abebo odomu se yemfa adisua yemfa mbrɛ yen atiefo yen kate ye ne na mema Elder Kingsford into adisua ne hye obade nsa yena japade for nyame batampa yeda wasi biem anopa yi soso aye ofe na fi waton safren se emra onase ne da mu nyinara wo hira no adom aka ye ho yenim se bekoso agu ye nso obambo no yesre se mane ye kese e wo ye nso wani munyam no enhyire wo ya kwan so emra waton safren na fi ye betra onase no akyerɛkyerɛ wo nsami yesre se bibia be ya kwansidie enunti ema yentie asemi ngu asopa ne akomapa mu no na mwadom so yifiri ho maye wae na maye ho konkron no na afi o maye kyerɛkyerɛfo kakaifo na afi unsemi a yetie intimi famoro brapa ensiesie se opie wa hini enimu a wo ma yenyina tiefo yenya ye kan yenya yesua yenya yetie nyinara etimi enya chefa awasa ayini a wasisi ama oma weni ekondo weni esre wodoba Yesu Kristo demu amen yo busiafo me san amamo akwaba bion ye hwe ye adisua na fata adisua no aye de last week ye hwe adisua etoso wotwe wase choose life ana se pow enkwa sadisua no na it was very simple you need middle ground chere say either say we be choose life eyenkwa ana say we be choose owu ebrebia ni ba bia ye wo bi ogina mfimfin entino sene irade do ye na ode ne doba Yesu Kristo de maaye no se de obegina di no obenya nkwa enti ugini di a obenya nkwa wanyina di a then the opposite will happen. There is no middle ground. Self-autonomy echeche mu ma yenya emu entiase abusiafo bia na wantimi anya kwan anhwe sa uko YouTube na uko London Ghana memenda akwanhwefo na say London Ghana SDA Church YouTube channel na obehu se edusua ni nyina ewo ho no obetimi abo na wati ye toasu afrisa afutua Moses edema omo no ede toaso enne no adusua no ye adusua bia no kwasam ne se de pana ye de yadwene didi achi a ebe eboa ye mpa ye wo hwe sene adusua no odi kan de kyerɛ ye mu woni animu ensem no kyerɛ se ye nyina ye adeboneyefo Sanse Romans chapter 3 verse 23 na kyerɛ se ye nyina ye adeboneyefo na onyankopɔn animu nyam no ayeden
aboyen se bone aba the central part of human nature there na che say ade ehia ye repentance adwensachira na sen na Deuteronomy so ede adwensachira chechirimu no sen na ono so ode ditudwa ana so kwan ben so na Deuteronomy so fa so echeche adwensachira mu eno saa na ye pese ye hwe saa na otwi mu abegwafo no beboa me na afi se ene adisua no yetimi anyamu empense mutu hwe adisua na tifi asem no krampo kasa or say 10 their heart and I say dane one akoma enka abosam no Deuteronomy chapter 4 verse 29 or say na all can or say na ehon so mo behwehwe ewurade mo nyankopom na se mo de makoma nyina ne mo kra nyina hwehwe na chiri kwan a mo behu no amen ye koye nim no ye behwe na fe ye dosodoso enka abosam we mu ene niama ekeka ma memfa nhya se emfiri da Japheth so ye ndi kan hwe Deuteronomy chapter 5 28 to 29 Hebrew kasa asemfo abi wo ha ye kasa me ye tan and adi yesua nyina na yesua Hebrew for kasa no nti ebia nye adusua no nko na yesua me ye tan and elder edru honoma elder be cheche yemu na fe yehu what it means yenso betimi ayusu bia na say ntimi ayusu sa word ni bia but yendi kan hwe Deuteronomy chapter 5 28 to 29 yenhwe asema eho na elder emfa cheche yemu Deuteronomy chapter 5 28 and 29 no say Hansen Deuteronomy 18 chichemu adunum wotwe ene adunum kron no na mo kasa kire me no Ewurade te mo nsem no na Ewurade ka kire me se mate o man yi nsem a waka kire wo no de waka nyina waka no yie se anka obenya akoma a etise yie na wode asuro me adime memransem so na nyina na asi won ne won ma yie dai. Amen. Great. Say Eda wo tie akenkan sem na bi ba mu. Ehonum na wose se wo de kwahela kasa no mu a obekasa me yetan. Sa expression no ana sa simfo na e be share sa kasa no no. Ye infoni be ni twatwere yen efa ade ya akenkan hu. Yo peni Eda se. Ye be ye Hebrew adisua kakra. Me yitana wa hana Hebrew kasa fo mienu ayaka bomo me no ejina homa hu no kremu no Hebrew kasa mu no kasa ni be ho ejina homa eniama bebre nti me ni hane say no ejina homa etumi ejina homa hu befo kasa whose would that etumi ejina homa eniama bebre nti wo hwe set up for kind of context na fa ko di djuma na ne utminti me na wa ha no by funny tete mu de kan who okay na ne kwiye hwan me da wase na ofa yitan so a eno so will give professor man say odebema nti hwan na odebema okay nti ofa na side asanete na so uba apamda de mu pa na aya no mutaka sa kasanfo mienu we ebom na de kasa na kwe mi yitan na bre bia ye be yisu mi yitan bia no na eye pebi anase expression bi se seminyaya ase wo pebi na nso ase ne awo pero nsanka na se wunyaya ne hana wo hwe bible no mu a instances baby and I say fatwa baby or to say bra Exodus 16 Israel for we could do say so for say sanki nyaya anka ye o Misrim biom anke benya ye lettuce ye benya cucumber na nyama adan a enam nti wo ye complete ye nyankopon empo Job ko na ho kire mu no wo hwe Job chapter 6 Job kwa ka say na say sanka nyaya anka ubi beti mi sufra mi sun na say mabobo amedie no eni nti eye expression bi a che say minyaya eni nti ha no se ne adesua ne kire o Deuteronomy etire enum no Israel foi aka kire Moses on ka kire Nyankopon say bra woni ni hia ye no
nyankopɔn anyum ɛhyerɛn ɔhyerɛn ɛne sɛ de nyankopɔn ba wɔn ɛde ehu brɛ wɔn ɛno nti Moses mo nkɔka nkyɛ nyankopɔn sɛ nyamie sɛ wɔ nkɔmɔ foforɔ bi di yɛn didi a fɛfa Moses so bɛbrɛ yɛn na Moses so kɔbɔ amaneɛ nyankopɔn sɛ 28 no sɛ nea Israelfoɔ kan no korɛ ɛyɛ megye tum na ɔde ba 29 no sɛ na kɛ sanka mmom sɛ menyaayɛ a anka sɛ esuro yi a wɔkɛn anka wo mane daadi ɛwɔ wasetem no abrabɔ mu a anka na mepɛ ɛsan sɛ anka bɛmo ayɛ asutua ama me wobɛdi me ahyɛdeɛ so wɔbɛnante m'akwan mu na emu na ayɛde akɔwie wɔn yie na ha no ɛma wohu nyankopɔn a ɔbɔ adeɛ otumfo a ɔka nipa kasa ɛsan sanka nyankopɔn de anka hwee hia no na nyankopɔn otumi ka sɛ sanka minyaayɛ anka na kyerɛ sɛ akɔ sɛ biribi kɔ akɔ hia nyankopɔn nipa na yɛn ade hia yɛn ma yɛ kasa nipa kasa saa na wei ma yɛhu sɛ ɛba yɛn nkwagyeɛ mu ne yɛ paw mu a brɔfo bɛka sɛ dɛ God is limited ɛsan sɛ nyankopɔn ɛntumi ɛmpaw ɛma me ɛnna ma last week adesua yɛsuaeɛ no nyankopɔn ɛsrɛ yɛn ɛpa yɛ kyɛw sɛ yɛmpaw nkwa na mmom yɛngyaw owuo anaasɛ yɛmpaw papa na yɛngyae bɔne ɛba choice mu a nyankopɔn ɔyɛ limit ɔyɛ powerless ɔntumi ɛsa sɛ nyankopɔn paw ma me anaasɛ ɔpaw ma ɔpanin Hansen ɔpaw ma ɔpanin Boama na free will a nyankopɔn sɛ ɔde ama yɛn no ɔno a atwa no ho abɛtiatia mu asɛ obi a wayɛ robot na ɔno no aka kyerɛ sɛ robot wey de otumi yɛ biribi a ɔpɛ o na nso mi hu ano ɔsan wɔ remote hyɛ baabi ɔsan de control robot no ɛsa nyankopɔn nti meyi ta na ɛha na ɛwɔ ha na ɛkyerɛ sɛ nyankopɔn pɛ sɛ ɔma yɛte aseɛ sɛ otumi yɛ adeɛ nyinaa nanso adeɛ a ɔntumi ɛnyɛ ɛne ne sɛ ɔbɛtia yɛ free choice mu na mmom ne pɛ paa ne sɛ anka sɛ yɛwɔ paw bi paa yɛmpaw sɛ yɛbɛnante no akwan mu na mede ɛtwa toɔ wɔ ha no saa asɛm kasa wei ara no Peter ɛka bi ɛwɔ 2 Peter chapter 3 verse 9 2 Peter chapter 3 verse 9 mɛkan brɔfo ha na so ɔpani Hansen bitumi akan ɔse but the Lord is not slack concerning his promise as some count slackness but is long suffering towards us not willing that any should perish but that all should come to repentance nyame Peter say nyame nyayanka on say obia ne mo anka ye nyina ye benya adwesaka ne abanko nti mi yita no nyame say ne pene say ye be paw papa ne apobone great me nim say openi be kan ne wa ha me kan no na me mfa akra bi kan ne o kan no say Ewurade nkyere ne bɔhyɛ ho sɛ de ebinom bu ne sɛ kyere no na mmom ɔma ne bɔdwo kyere mamo ɔmpɛ sɛ nipa biara bɛyira na mmom ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ba adwensa kyerɛ mu amen eti ne elder kan no ne nyinaa no ba there is one area bi a the same choice no ɛyɛ na yɛwɔ problem because saa question wey nipa bisa me bebree me a me bisa me ho sɛ nyankopɔn nim ahyase ekosi awie de a ɛne sɛnka yɛbɛtumi conclude sɛ onim ne ɔbɛyira ɛne ne a ɔbɛgye no ɛnyɛ saa because onim but ne a ɔpɛso wɔka wa sɛ nyankopɔn sɛ saa na wahyehyɛ no de a ɛne na nka ɛyɛ wrong ɛwɔ nyame part sɛ ɔbɛma wo the option sɛ choose papa because onim sɛ wobɛyira de a adenti a wo choice ne onyame ntimi nyɛ ɛna elder kan yɛ no ne sɛ power of choice now the amaye no he is limited on fan and san kan choice therefore there is no predestination and he said esan say choices no or the ama wona ne wo be power no na du be wie nti ne nyame nim no ye say onim wo pa kosi say sane ohwe wo a osuban tie no wo ye den a adwen sachira no wa ye wadwen say wo nsachira okay na wa ye kwan no so mienu kwanta mienu se ofa we so a aha na be kwa wie onim na wie ye ofa we so a
onimu ye wi ti last week there was power papa na nyankwa ti onyame ama yen that power of choice no enu nti na yesese ye bom paye senkanye choice we ya nkampa bo humia why because nyame nim bibia I didn't say okọ ne nchen ekobom paye ekosere no but esan say eye wo choice e na wo de accuse ni say mawurade nie meneni kodi nkomo na manyane mu ahwehemu na ne amewo no mehia no waya amame no enu nti na otwen say bra ne nchen na one ne mekasa because people have got problem with the fact say nyame nim bibia I didn't say ye bom paye nyame nim bibia I didn't say okase ye mra sore ana ye nyini but this is the power of choice. Okay. To me, ten na wo ho no kire say nyankopon kura no eduru baabi a eba choice nko a o ye limited into o kan nipa kasa say oh senka minya ya say na yoda kan ye no anka nipa bi chusu papa enti yesu yen fa to yeti na obi anada yen say Bible no ye false nyame predestination he obeyira obi nyankwa da bi eye wo choices a we making no making na ma sankwaje no eye wo okay me da say da Hansen and da Jeff sene ma church addition mu no afi yen to aso na yen to aso se hwehwe me na hu me no nso no mema elder Kingsford akasa hum but yenhwe sene o kasa asem no ewo Deuteronomy chapter 4 25 to 31 no sene o kano ewo honomo na elder Kingsford so adi ni nchechire mu ato aso Deuteronomy chapter 4 25 to 31 here Deuteronomy 89 ejichemo dunu enum kosi eduasa ba akono osese mu wo ma ne mo mama na mu kyere asase no so na mudi nsemone ye abohoni ade biara tebia na mo ye dia enye awurade mu nyankopon anim di huru ne boa ene mefre osoro ne asase se emedi mo adanse se yira na mo be yira ntem so afiri asase a mu twa Jordan akofa no so munna enchere so na mbom seye na mobeseye pasapasa na awurade be pansa mo agu amanaman mu na ebeka mumu kakra bi owiase aman a awurade de mo beko ho no mu na eho na mo besom enyame a enye onipansa eye onipansa no adwuma nnua ne abo a ehunu ade na ente asem na enidie na ehunu ade nhwe no na eho nso mo behwehwe awurade mu nyankopon na se mo di makoma nyina ne mo kra nyina hwehwe na chiri kwan a mo behu no se mokọ ahunhehie mu na nnoma nyina tomo na edi achiri no mu a mo besane aba awurade mu nyankopon nchen abetie ne na awurade mu nyankopon ye onyankopon mo brohumfo ompamo na onsɛe mo na ne remfi mo na nanoma pamo a oka ho ntam kyerɛ wɔn no amen yo Ada yen show seek me and find me me na hunu me no so shaking kan sem we are humfoni ben na o twa kyerɛ yen wa ha yo am say anuanom aka your free choice or power your power onyame and how work say 29 say hwehwe urade a ebehu but say kan akenkan sem ni e beti ase yie pa this is akọ verse 14 or copim 20 so 14 eduna okopim aduenu no na Mose e kasa kyerɛm sɛ ɔmo hwɛ yie na ɔmo tie onyame asɛm sasase a onyame de ama ɔmo no ɛnɔma bi wɔ hɔ a ɛni sɛ ɔmo yɛ abosonsom bɔneyɛ so ɔmo bɛpa ɔmo akyi afiri onyankopɔn nkyɛn nti sɛ ɛba 25 to 28 a na akɔyɛ sɛ nsɛm a Mose ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nyɛ no saa asɛm no ɛna sɛ ɛɛba mu nanso mmerɛ a Mose kaa wɔ 14 to 20 no yes emprempremura na dwumadi a omudi ya etia onyame no esi ye sa wo se mra omubenya yafumu akyede na se omubenya ma ene emanananom
enoma omo beye ebi ni se ose omo ebepa omo beye bone atia onyankopon omo besom abosom afi omo beye niema beye atantanie ewo onyankopon nani so nasi ebe betoto de yakan make us yan kan 14 to 20 no a ene no gbabra nyame se saa niema we enisa mo ye ebeduru 25 to 20 a Moses so say mram benya banana no ene emma no saa no mai ena mo beye na ni GSM se ye kan chapter 4 verse 9 wa onyankopon bo mo kokko chapter 4 say minu abetuma kan twi no ama yenya Deuteronomy 4:9 ho no Deuteronomy 4:9 or say monhwɛ mo ho yie na monhwɛ mo kra so yie na mo yere amfiri nsɛm a mo ani ehunu no na mo nkwan na nyinaa mu amfiri mo akoma mu na ma mo mma ne mo asefuo nhunu amen nti no nyame bom kokos de mu ahunu nyina de nyame ayama mo de wa kyerɛkyerɛ mu nyina no mo fanto mo akoma pon so na mo depart from it but about 25 years o ka kyerɛ mo saa ne ma yi aso na mo bɛsa ayɛ na so se yɛhwɛ 29 to 31 wa yehu onyankopɔn ne do yes mo ayɛ saa ne ma nyina a wo sɛ onyame se meyi mo afiri ho nanso o sesa mo hwehwɛ me mo bɛda mo bɛhu me ɛno kyerɛ sɛ onyankopɔn ne dɔ ne mobro hu no ɛsa ɛwɔ wɔn so efisɛ ne onyankopɔn ne wɔn agyanom ayɛ apam nti ha no ɔkyerɛ yɛn ameya hu sɛ mpo yɛn bɔ ne yɛ mu no si yɛnu yɛn ho ne paw yɛn ho akyi ne gyae deɛ yɛyɛ ne kɔ awurade hɔ ne kɔ srɛ no bɔnfakyɛ a nyame ayɛ crowd sɛ ɔde yɛn fom so ɔbɛkyɛ yɛn wahu yɛ mɔbɔ wasa atwe yɛn abata no yo I'm saying that why a very very simple pa chief sene yeguso a ye hwɛ yɛn addition say turn their hearts ndane mo wɔn akoma hwɛ sene Deuteronomy ɛkyerɛ adwensakra sene ɔno nso ɔde etudwa sɛ yɛ bɔne pempenso no koduru ahen krampo na ye tene yakoma na na sɛ yakoma no ye dane no a sɛ yɛ pɛ adwensakra ne yɛ hwɛ adwensakra no na yɛ nu yɛ ho firi saa bɔne no ho a onyankopɔn ayɛ krado sɛ ne ɔka kyerɛ Israelfoɔ no saa na yɛn nso ndɛ ɔka akyerɛ ɛda meda ase paa sɛ wayɛ ne saa ɛde ma yɛn yɛn trust na yɛn hwɛ adeɛ bi nso ɛwɔ ha sɛ ɔse tashuva ɛno nso hela kasa but yɛbɛhwɛ Deuteronomy chapter 30:1 to 5 na mama Eda Hansen so akyekye mu ɛwɔ ɛhɔ no nti yɛni kan hwɛ Deuteronomy chapter 30:1 to 5 yɛhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ no Deuteronomy 30 mu ba kokosi nnum na sɛ nsɛm yi nyinaa nhyira ne nnome a mede masi mo animi ba wo so na wokae wɔ amanaman a Awurade Onyankopɔn apam wo akɔhɔ no nyinaa mu na wosane ba Awurade Onyankopɔn nkyɛn na wo ne wo mma tie ne ne sɛdeɛ mehyɛ wo nne yi nyinaa na makoma nyinaa ne mokra nyinaa mu a ɛne Awurade Onyankopɔn bɛdane wo domum no na ne yam ahyehye no ama wo na wasane aboa wa no afiri aman a Awurade Onyankopɔn apansam wo akɔhɔ no nyinaa mu sɛ wo nipa a wapam wɔn no wɔ ɔsoro ano mpo a efiri hɔ na Awurade Onyankopɔn bɛboa wa no na efiri hɔ na ɔbɛfa wɔ enum no na Awurade Onyankopɔn de wo bɛba asase a wo nananom di so no so na wadi so na wayɛ wo yie na wama wadɔre akyɛne wo nananom amen amen nti we dem say the hands one na wɔka yɛ nhwɛ ɛdeɛn pɔten na Awurade Nyankopɔn ɛnam Moses so ka kyerɛ Israelfoɔ we na bɔhyɛ bɛn ɛna ɛwɔ sansem mu na afei nso condition bɛn ɛna ɛwɔ bɔhyɛ a Nyankopɔn ɛde ma ɔmo yi me da se sɛ wohwɛ a
sɛ ne yɛkan na adesua no baako na yɛakyekyɛ mu bebree sɛ ɛsɛ ɛkɔba saa sɛnea ɔpɛ sɛ yɛhu no no na word no use yɛ no the Hebrew word no teshuva no nea ɛkyerɛ ɛyɛ 10 sɛ woda no ho anaasɛ return sɛ wosan w'akyi na in contemporary word no yɛbɛfa no sɛ repentance adwensakyera nti teshuva no ne meaning no adwensakyera anaasɛ wosan w'akyi nti wohwɛ nsɛm a ɔkan ɔn sɛ Deuteronomy ni nyinaa yɛ summary a ɔde ma Israel for nea mobɛyɛ nea elder ɛkenkan yɛ nea elder kan yɛ no ɛyɛ na ɛsan yɛ adwen mu Christian ne sɛ na Awurade nsɛm a na ɔmo nyankɔ yɛ o ɛna wɔka sɛ mokɔ a mobɛyɛ sɛ ɛkyɛ sɛ in a way no Nyankopɔn nim nea mobɛyɛ ɛna ɔno na wɔyɛ daabi ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛhyɛ sɛ Israelfoɔ nkɔyɛ saa abosonsom no ɛnyɛ Nyankopɔn na wahyɛ ato hɔ sɛ kyenkyena a ɛsɛ sɛ wɔn mo ɛyɛ asoɔden he was stating the obvious. Oh, that's right. ɛno na ɛsɛ yɛte aseɛ ɛsiane sɛ Nyame nim nea ɛbɛba no nti no ɛduru baabi a yɛ nyinaa ɛyɛ a yɛyɛ saa wodeɛ yɛmekae sɛ me maame ɛduru baabi a sɛ wasoma wo no wodeɛ agorɔ no a wodi no kɔ na kɔ yerɛ sika no so wɔde sika no hyɛ wo nsɛm but ɔka kyerɛ sɛ wodeɛ kɔ na kɔ yerɛ sika no wokɔ yera no a fa sum brɛ fie woba bɛka kyerɛ me sɛ wokɔ ekitawa ne firi tɔɔyɛ anaasɛ obi ahwim afiri wo nsɛm ɛnsiyɛ ɔde sika no ma wa wokɔ market but then no ɔno korɔ ɔyɛ nipa koraa no by experience no onim sɛ ɛsiane sɛ wodi agorɔ na wadi afiri deɛ wokɔyɛ no so no anaasɛ wankasɛ kɔ yerɛ sika no koraa wodeɛ masoma sɛ kɔtɔ ngo no kɔ na kɔtɔ nyaado abrɛ mu she is actually stating the obvious. Yes. Say, and yes, you're a magician, but 90 out of 100, no 90%, no, udi agora ni okaya no ebisi. Yes. Because obakwa kwa jiranu ampa, udi sunu besi ya befie. Nsem no no aka ya no ba beka kire no. Na me ko na akura bi be ye no bo me ne to gate mu boa. Agoro na wudi na free to. Yes. Eti na Nyankopon or kire Israel for say, this is what the tendency you will be a friend of Brofum say. Familiarity breeds contempt. Yes. Say onipa etnasia wo baabi ahemfie cha wo nsuro mmra. Nti okaa no wanka say immediately no or say mona nanom wo mma mama eba ebedu baabi no wo mu yire be free me awurade o mbekwa akosoma bosom but aha say yedu 30 no na wo kire o mo say ne okaa ye nyina say mokɔ na mokɔ ye ni nyina na se musa mwachi eba me awurade nkyɛn a almost the same as chapter 4 ne okaa no a me famu me se agye mo aye man na asɛm no wɔka kyerɛ yɛ in this contemporary world 21st century on say do baabi a ye nyina ade obonsam specialize pa kɛse a wotumi yɛ man timi yɛn ɛne sɛ wayɛ bɔne na ɔbɔ ɔkɔ adu sɛ awurade koraa no ɔkɔ ne nkyɛn a ɔnyɛ wo na oma wa fobu guilt na mpaye kura na se wo ba na wo fambo ai se wo hu asem a wo ka ade ama ye de nyanya de Nyankopon kura no kura nyame ahi enti obonsam na o create sentino right from the beginning in the book of Deuteronomy no Onyankopon say in present truth no Nyankopon ama ye hu ese enye Yesu ba ye me so e na ode adom aba but ne enti ya na ye de adom o ka sa adom na Yesu so ne say he became manifest. I said, "Dear, be wo na ehihye akire na fe dia yi ni ho de se minie enti akoya te say Old Testament na adom ni ho but wo hwe de ne ye kan nyina is all by grace onyame na wo se waye bone atia me odikan kora bo kokose mu koi mu kokwa ko yire sika no na so wo se ade je se me wo mu ni se me ma me so se wo ko yire sika no ba tenka ese nko ka se me mo waduani ni ayi no obehwe uko ebi kro beso waso atwe obesu kakra bi owia beje na san koto foforo bra ana so obesu mani pa foforo but waduane de obedi za na Nyankopon okay oba time nti o say yetumi yanso no matter what wa mai kokobo nyina both New and Old Testament no say ye sign ye kikura elder quotation no read na me de pa 2 Peter chapter 3 no o say Nyankopon de ampesen ko bia bese na mu opesen ka nyina kwa adwen sakyere mu na oje yen fi se oseye no oboma abonsam ene ne na pamfo ba se nipa wantie kronkron na kwankyere na toa so a ye bone na wanu hu ama ne nkyɛn sɛ ne ɔka so mu nu ɔmo mmra na ɔnye ɔmo ide a obese wa fra abonsam na so onyame mpɛ ne sa enti adɔfo no
na yesu nyina ne say in Deuteronomy mpo no Israel for nduru Canaan mpo no na onyame hye say mu koi no kwamu ye nipa mbeye bone nanso Romans chapter 6 verse 23 no oka say Yakopon bone akatua ne oguo 3:23 nya bone akatua ne oguo na ni ode to aso aye den say na Yakopon adoma kyede ene da nkwa ewo yen Awurade Yesu Kristo mu eno na ode atua to ha ama wo mu nti moma yen hwe Yakopon say the sin he said no nyese ono na man nipa ko mu but he was just stating the obvious say nipa yetie na mum ni ono peso wo ye man yen pa ne say se yakobone no mu pa ibehunu na ya san yachi yeshuva na ya san return aba ne nchen yo medawase se ne wababa mu ede ama yen wase wodi wakoma nyina yenhwe ne eto aso nso ewo Deuteronomy chapter 30 na from 6 to 10 no so yenhwe senior repentance and as adwen sexual na ete na wo return and as it shuva no o samba onyankopon nche ne ewumu ankasa na afi yahwe nye yebetimi asua fimu enne ana disua koma ye won yenso nemprimprin nye yebetimi asua fimu enti shall say from 30 no 6 no ekwapem 10 ne nhwe ne no so ewo ho zina Awurade onyankopon bema wo ne wasefo akoma edwo na wo de wakoma nyina ne wo kra nyina ado Awurade onyankopon na wanyankwa na Awurade onyankopon de nnome yi nyina begu atamfo ne wona wo kiri wo a wota wo no so na wo de wo besane abetie Awurade ne na wodi ne mmaransem ne a mehye wo nei nyina so na Awurade onyankopon bema wadi yie ama bibiara abu so wonsa no edwuma nyina mu na yafunu mu aba mu ne womwa ma mu ne wasase so abamu efiri se Awurade ani beje wo hu bio ama wadi yie sede nani je wonananom ho no se utie Awurade onyankopon ne na udi ne mransem ne na hyede a watwero no mra nwumaimu no so na wode wakoma nyina ne wokra nyina sane ba Awurade onyankopon nchen a amen great enti ada wosha so closing verses na wodi wakoma ne obibia na wodi onyankopon mransem so edien pa na se ye return ba onyankopon ho a ebe kwama Israel for no na enne adusua ben pa na ewo mu edema yen so enne openia that's it. Once again, teshuva ya come once a the root word our Hebrew mono shuv. Shuv to make a U-turn. To make a U-turn. Yeah. Until basically to return or to go back. Okay. Or to head back. Okay. Say me kind Hebrew na dey change on my into teshuva na no shuv no pa say. Okay, and my U-turn as a me ko baby na me say mayera and as a matra baby o say me pai na menya sign e chem say metime U-turn na fi my U-turn na fi me san akọ baby ananka o say me ko okay but asem na e wa hane ne say Israel for ehu say wafun na say wo ye U-turn a wo ko ne sen what the wakuma nyina na eko anasi wo hu the next exit bia no be ka se yakọ echi a chente be pai abebe okay entina disua na Yakopon ka se okay se eba ne se mofum na mo pese mo sign ba and you go through the process of repentance shuv no you turn as part of your repentance no and your returning will sign no teshuva no fa wakuma nyina ebra esan say when we say why enfun so won fa half and half na esaba okay na no enye enuhu ne echisan yeah anything na Yesu ma yen adesua ewo oba de sayfo no oba no wan hodu bia obo so ne hu nyina na ba no ka say mi wura Meja mean sepu se me oba.
to the best no kra no ye me say akwa na yenso say ye fun na se ye kunya san akosre boni fefre ni akonyame ho a ye ko ne san ye ko halfway na ye ma me Ellen White kan say bi say ye num bi bebre no se ye fum ne ye konyame ni ko se boni fefre a esi Yankopon fa me boni cheme boni ben o se pemu kan de no na ma ende pefe say adekro na we and you know what you have done wrong na wanya no hu papa wo ho eno na winya den boni fefre Yankopon so say wanya no hu pa na emu se koye say boni na ye kanana say no hu na ye nya no se de opani Hansen edi kan kan ye no ehu suro na ehu susan so no nti na wo ka boni fefre ni de a eno de na enye echisan ya wo san ni wakoma nyina nti nyina so adesua wo mu maye ni se ye fumu a Nyankopon se oye mobrohunfu na odonfo so se ode e bona eche ye san ye mfa ya koma nyina ni ye mpa mu nka no kure ni enuhu no enye genuine repentance. That's right. Na ma echisan ewie emu peyo na nankasa na ayinhyira ma yen na de nkwaje so abreye ti Nyankopon sere se ye fumu a ma yentina ho yensan ye san a yensan no nokore mu na ende di se ampampa no yenya enuhu ewo ye bone no yo me da say that why na excellent de ama yenhwe ni di awie na fe ye fa ensore so se New Testament de ni bin so ngoma ni bin so eka efasa niema yi bi hono repent and be converted say John on so eka asimbisa yenhwe Matthew chapter 3 verse 1:7 and afi 8 na afi Mark 1:15 and so yenhwe nsem a nsem potitru bia eno so ewo ho a eno so befoasa adusua agensachira adusua Deuteronomy ede mayen wo hase no Matthew chapter 3 verses 1 na wa ahura kan 7 no and afi 8 no so na afi wi nso ayahwe Mark 1:15 de no so eka na Yohane hunu Farisifo ne Sadukifo no mu bebre se wo ba asubo no ho o se won se hurutiamba hwan na o kire mo se munwane mfiri abufu a eba no ho ene monso aba efata adwensakira that is 8 no 8 no okay and what kind Mark 1:15 so o kan say na oka say ebre no awiedu Nyankopon ahenie no aben monsachira madwen na monye asempa no na munyi asempa no ni amen Kingsford yemfa adisua no enwie sana Matthew ne Mark nso kwan bens no mo kire adwensachira yi nso adwene emu nchechemu be no so mo de maye wo adisua yi suan Eda Jeff eka repentance ho asem so you can repentance sa na muntu a yetu a enso nyame ni no ye tene ye ho anase ye twa ye bekan say 360 degrees from where we were going back to where we started because ye free as na ye wo nyame nchen na sa mere ye tutu anamo a enso nyame ni sa ye say ye change your mindset so also uba Kristo mu a no ya de foforo no ma dada ni nyina na atwam nti ye new direction ye opaw no a ya paw no e wo say ye opaw a eni Onyankopon asem eko pepepe na no na John the Baptist o free ni ministry asia no obokoko se mo sakra mo adwen ada na wo say mo sakra mo adwen o say Onyame ahini no aben ene the Deuteronomy no can ni nyina no the same repentance if it's Israel for afri Onyame enchen etu anamo bi a enwie omuyie saa so na Israel for emre so John emre so no so nipakuo no anase oman no so afri Onyame nchen nti wo se munya den mon samu achi na afei monfa mo homa Onyankopon na o hwe Farisifo ne Sadusifo na bebre eba bebo asu no catch or two amofo afutuo no repentance no kan what he was trying to say ni say asubo no aye obobo asu no enye say asubo keke
ɛnyɛ mere profession of faith na emu asɛmpa no ɛwɔ mu a ɛyɛ agye nkwa no a waba no na asɛm no ɛyɛ sɛ yɛde Yesu tie ɛma no sɛ yɛkɔ Mark sɛdeɛ me nua no kaeɛ Yesu so the same repentance ho asɛm anaasɛ nsakrayɛ ho asɛm na nyɛ sɛ nsakrayɛ kɛkɛ nsakrayɛ a ne asɛmpa no a Onyankopɔn ahenni no a ɔnam Kristo so ɛde aba abɛsi hɔ no saa no ho na wɔsɛ wɔde wɔn twe wɔn firi bɔne mu na wɔn bɛhyɛ Kristo ase nti sɛ yɛhwɛ deɛ John the Baptist ɛka deɛ Jesus ɛka ne nyinaa no ɛsan ɛkɔ n'akyi ɛkɔsi Deuteronomy deɛ Moses so ka kyerɛ Israel ma no the same asɛm ne yɛka no ne yɛka kyerɛ yɛn sɛ yɛn nso ɛnam sɛ yɛyɛ adebɔnyɛfoɔ no because ɔsɛ yɛn nyinaa yɛyɛ adebɔnyɛfoɔ ɔsoro ahenni no abɔ yɛn nti bɛda ne yɛnya ahenni no abɔ yɛn gye sɛ yɛsakra yɛadwen na afei yɛtwe yɛn ho firi nneyɛ a ɛmfata Onyame na sɛ yɛka repentance no atɔ da bi a yɛana sɛdeɛ yɛaka no yɛadwen ne sɛ bi okay ma yɛbɔne Awurade fa mbɔne kyɛ me Nyankopɔn no a na de repentance no ɛma yɛ it's a gift ada na yɛ gift sɛ Honhom Kronkron no anka wakoma anka wadwen a you will never repent if you say the small still voice no a wɔkasa kyerɛ no ɛno na ma yɛnya anuhu sɛ nneɛma a ma yɛ yi anamo a mo atu anso Onyame ani nti Awurade fa mbɔne kyɛ me wɔ nneɛma yɛ ɛno na bɛboa yɛ ama asɛmpa no so yɛde yɛate ase yie sɛ Kristo abɛwu agye yɛn to wato nsa frɛ sɛ baabi a yɛakɔ aduro biara no yɛsan yɛ akyi yɛnane yɛn ho yɛmmra ne nkyɛn nti repent and be converted nyɛ sɛ yɛ repent a na no ano ne yɛnyɛ converted nyɛ sɛ maka sɛ Awurade fa mbɔne kyɛm mimi da biara no maba yɛmɔ mpa yɛ for bɔne fa kyɛ mekɔ yɛ na masa akɔyɛ adekoro no that means I'm not converted. All right. Great. Madam was say young addition or nim so opening hands. Yeah, me fa kitwe bin kan we ho say you can repentance na say you can you know. There are three classes of people. Nipa miensa e na repentance ho hia ma wo. Omo di kan no eye nea onnim Awurade da. Onhu Awurade da. Onti Awurade din da. Ne owo dibonyi ni on is out. Akire no se ne hon kronkron no a convict no na ono ahu se baabi a mewe no matwa U10 ma ba Awurade anim ne otoso mienu backsliders wa beso Awurade ahwe onim Awurade but say no wa free Awurade na asete ono mo na ye Deuteronomy class no wo mo no mo ni Awurade nam na omo free ne nkyɛn ekoye ɛna ne otoso miensa ne odaso te Awurade na ase na ye nyina ye bo adebonyefo nti da bia bone wo ye ho ti ye miensa nyina ye hia adwensa kyerɛ but sometimes when ye ka wanhwa no wadwen ka say repentance no wadwen akwa kobu obi a odi di Nyankopɔn atem ase woni mu no ana obi a na wote a onene te aso ndam ha okɔ aha ti ye nyina ye ka ho bi na sɛ ne ye ka ye no repentance no started from say we be recognize say we are the bonyi uhia mwa ti say oba de say for no ti say wo bia na uhia mwa na utu anamon na won krokro na boa wo na fe watwe wo ho afiri nea entene na wo ye ne ho na wa start abo abrabo kronkron a eso Awurade ani it is our repentance we no ekoma ye nyina empo enkankan ye da so te Awurade na ase no ye hia no more if you say sometimes you deceive you ho say ye atene for sin near backsliding no but adofo no ne Yesu nyina kyerɛ sɛ nyame ayɛ grado sɛ ye ba nanim ɛwɔ enye bɔne no ho nsunsuanso nti na mbom sɛ bɔne no ayayɔ no nti na ye de ho nu ɛba nanim de a no kwasɛm ne sɛ Nyankopɔn so ayɛ grado sɛ ɔde bɛkyɛ yɛn na wama yɛn saa adeɛ no nti Peter kan bi wɔ Acts sɛ yɛnyɛ den ne yɛn adan kɔ so repent and all of you be baptized. It's sana Yesu nyina yehia kronkron na subon. Yo, madam ase my ade yemre no ayebe abusiafo ye de adusua na ebetwere ase ye beda mo ase se mo so mo ade adaje na mo de mo ne London Ghana memenda akwanjefo ayesa Sabbath school and church mu adusua yi de etoso nkron na ye de abre wo no next week ye de etoso edu no so ebe etoa mo so also remember do not forget kai ma ure mfi afutu na
Moses eguso a wode ema Israel for no yenhwe de next week nso nyame ya adom na da so tinkoma next week edition no so de ebe ma yen katewani babia wo bia na me ma Elder Japheth en Bo Empire enhira so ema yen Nyankopɔn yɛda wase emre yi sɛ wonam ho kronkron so ɛyɛ adesua fɛfɛ te sɛ edi akyerɛ yɛn na ama yɛhu sɛ yɛnsan yɛkyi yɛmbra wo Yehowa wo hɔ ayɛ nokorɛ yɛafom wo kwansan bebree mu dɔnhwere yɛpɛ mu ka sɛ fa yɛbɔ no nyinaa kyɛ yɛn ne yɛsrɛ wo sɛ ma wo kronkron so ɛyɛ akyɛdeɛ ɛma yɛn na mboa yɛn ne yɛnante w'akwan mu ne yɛnyɛ w'apɛdeɛ yɛn a adesua yɛdi mu kan ɛnɛ ɛne adɔfo a wɔbɛtie no wɔbɛhwɛ nyinaa no ma de srɛdeɛ no makoma so abisadeɛ ne sɛ mesrɛ wo ma yɛn nyinaa adwensakra na twe yɛn bɛn wo na daa nkwa ma bi woba na wobɛfa wo mma akɔdi da nsa daa yɛn nyinaa ɛsan sɛ yɛ asotie ma wo ne yɛdane yɛn ho twe yɛn ho fii bɔne ho nti no yɛnya adom wɔ w'anim na yɛnhyira ma yɛn ɛwɔ w'adom nti amen